for Mama Kwaba the Buffy Como television, so Sabria, it goes why a chamwe na a giddy de nsɛm a ɛbɛma wo nso bɛhu deɛ ɛkɔ ɛwɔ ɔman yi mu na ɛba bɛdan na afei nso wo nso watumi de w'adwenkyerɛ aba comment section mu na afei ɛho sɛnea ɛnyina bɛbɔ mu akyekyere ɔman no de akɔ na mɛsrɛ wo sɛ wobɛ subscribe to channel wei na wasan so ahyɛ ama afoforofoɔ na adwenkyerɛ biara a wo nso wode ama me wɔ comment section no so na afei ɛho ɛnea ɛkwan bɛfa so a yɛnyina bɛbɔ mu sɛnea mede kankan na akyekyere ɔman no na emse nche na fancy comedy ene afoforofoɔ mo TikTok ɛkyerɛ mo adwen so nsɛm ɛbae na ɛnum na after say a grant you bail no ehu mfonin bebre sɛ wampania be de akyerɛ dada ba omia hag no na ntie kra kyerɛ sɛ o invite on fie ene no di nkɔmɔ ɛwɔ fie na ɔhwɛ sɛ na mpanifo a ɛwɔ MPP mu ne afoforofoɔ ɛbɔgye saa branti ene yayera ɛso a na kyerɛ sɛ ebi mu adwen ɛkyerɛ mo sɛ nkɔfoɔ a yɛ mpanifo a yɛka mo asɛm yi ɛtae saa kasa a ɔmo ɛkeka no akyi na sɛ ɔmo ne gye ho ebi nso ɛka sɛ ɔmo na ɛhyɛ kyerɛ a saa nkɔfoɔ no etimi ɛyɛ saa nneɛma no na ne nyinaa mu no yɛhunu sɛ TikTok so no after sɛ fancy comedy national security for no police for ɛhwehwɛ ɔmo kyie wɔ mo no afoforofoɔ nso gu so a ɔmo ɛyɛ saa deɛ na ɛnum na Ghana for dodo na ɛkyerɛ adwen sɛ sɛnea fancy comedy mu anya attention na mpanifoɔ edi ɔmochi ɛsoso ɔmo so agyegye ɔmo so according to ɔmo ankasa mpo ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo nya VIP treatment ɛwɔ cells wɔ no ɛkyerɛ sɛ ɛnya ade a saa nimtia a bi mu de bu mpanifoɔ na ɛto ɛba betwa na yɛnkɔnkɔhwɛ sɛ fancy comedy ankasa ɛbrɛ a ɔmo gyaa no onya akwanya ma nipa bi ene ne yɛ interview a na camera esi so a wasaka kan nsɛm bi a ɛkyerɛ sɛ onya enu no ho koraa onya enu no ho ɔse afei na ɔba bɛyɛ deɛ na ɔyɛ na ɔno no TikToker na ɔno onyo bi anti aban na atwuma nso TikToker atwuma nso a aban ntimi anya hwee nti pɛsɛ mo ayɛkɔhwɛ video yi a ɛyɛ fancy comedy ɛyɛ na yɛmisa sɛ wɔnu no ho anaasɛ onu no ho mpo sɛ mmara no ne case no ɛnkɔ awie a deɛ wakan no mpanimfoɔ nsa nyina so ɛmfa ma na so twɛn mu wɔden ana momman kɔtie videos a fancy comedy bɛyɛ after sɛ yɛ release no free prison anaasɛ police custody I'm going to yes, national issue. maybe a politician, we are saying we are Coco, no way to man to me, 70 million. I'm a church. Mrs. Sayer, and I never seen any BS. Said I'm a tenant, Jimmy the Moon made the da. BBS, I'm Cooney Palm in Bob, Chronomy, BBR, maybe a TikToker. It is about a TikTok at Chuman Swan, one and a Chuman Swan. Menje contract say me koye na makodiska bi but ba comment section there almost say mahama asem there omo nya share so na mo koka wana asem okay eno ana me ka akoti mewu me asem bi aka nti na ekoso na ho then akoso say na odabre mu nye me kwa am da say condition o size ni me wow so kwa na we there me da say condition o shocker na me crowd sense through me omuti di no me na me ko ka dey yes national issue. Me